ɛbɛyɛ soronko question sɛ wonka sukuu ho deɛ a ɛnyɛ waso kuen ne deɛ ano wɔden enti katangafoɔ ne deɛ kani nyina no wɔn deɛ de ɛsoa wɔn ɛmene ɛwɔ hɔ Kwame na bambɔ ɛda so gyinam kama wɔ hɔ minua bambɔ deɛ me ha mani nka polisifoɔ a ehu wɔn anaasɛ yɛ wɔn ɛwɔ campus hɔ deɛ ɛbɛboro bɛyɛ aduasia ɛne ne ni anim na mprempren a yɛde wɔn gyina hɔ na yɛhwɛ commander no ɔde polisifoɔ ba hɔ no a minua wɔba no abɛhyɛ wɔn den no wɔahyehyɛ wɔn mu de wɔn gyinagyina ekuekuekuekueku sɛdeɛ ɛbɛyɛ a pra anaasɛ dede biara ntumi mma bie mu deɛ ahobanbɔ no deɛ egyinamu pintin a wotu nan bɛɛ nam ɔbɛyɛ aduonu ɛne na aduasa no a wobɛhu polisifoɔ sɛ wɔn gyinagyina mmeammea a wɔn bɔ hɔ ɛban pintin. Kwame yɛbɛda ase bambɔ no mu ɛden deɛ ɛne ɛwɔ ankasa wɔnya baabi egyina yie yɛbɛda ase paa. Yesem troni Kwame Redu basabasa ekoso ewo Katanga Hall ene Unity Hall ewo Kwame Nkrumah Suapomu eno na brief briefing wadi mu amandebo ede ebreye abusua asasam no na yegusu ya ye pia so na ye de akoya nimu na akoye bambo mu nsam bambo mu nkomodie bambo mu asam so ye kanedi wonim ena asam so wo kyerɛkyerɛ mu a no abo apia wo bia wonim de wo bambo mu nti asam no wo kyerɛ mu a gwa wutie no na wate wo ho ase ne sayenti ye kɔ ahoma no so na yakodi nkɔma ahoma no so a ye kɔ no ye ne nana fifi agre esan wo yo bia wo ye awenade e wo bambo mu na ye di nkɔma sɛ o manfo be kai na o ma hyɛ no nso a woyi die no a esi ye e wa santimantan kro pokuma simu ya eye Kwame Nkrumah Suapɔ no de no eto nkyɛn so a na no sa wo kai alegon ebi nso ekɔ hɔ no mu a ya kyɛ no nso kɔ ya asɛm foforo a ɛno ɛyɛ Commonwealth na afei nso saba hɔ ɔmo so de jam so saa ya kyɛ sɛ Ghana fo ne nsɛmtrɔfo yɛ kan ade no ɛyɛ baako ɛyɛ mienu yɛnim miɛnsa no de ebesie ana yɛnim de ebefiri mu abanti yɛni kan enim kɔmɔ ɔbambo mu sɛ bibi wɔ hɔ yɛbɛtim de yɛ ho ato so a na yɛ hu sɛ de ebesim de yɛ ho atwe ɛde afa nana wada Roma Sompa so ne onyame asom de nka ho enka mo nso na mumpo mu yɛ de ɛgya na da Roma o ɔde abedu ɛna yɛ fiada yɛni bibi aka yɛda nyame ase sɛ nyame de yɛkye yina yɛda nyame ase papa pampa wada Roma empempe no yɛ a wota aboaye ɛwɔ bambo mu de yɛ kɔ school na woma yɛ ahotasoɔ nsɛm a yɛtimi de bɔ bra ne adeɛ no ayɛ baako ayɛ mienu yɛnim de miɛnsa no bɛyɛ yɛnsua po ahodoɔ de yɛ kɔ so yi bambo mu ɛhefa ne yɛ hwɛ ne yɛ hwɛ hene nso busunya medam ase bebre na minchia bebi a Sompa etiefu na wona nyame nhyira obi bia so Sompa 93.1 munia yɛka security sem no ɛyɛ broad ɛyɛ asɛm a emu oduye na ɔman bia so ne security oni ngina so no ɔman na nwie pɛyɛ yɛmfa university ɛmfa ntoto ho university ɛyɛ community ɛyɛ baby a enipa dom ɛwɔ na kane no ne yɛka ne sɛ bia yɛkɔ university a halls ni bi yɛmpɛ ɔmo nim adeɛ ɔmpɛ ɔmo nim bɔɔbɔ ɔmo yɛmpɛ ɔmo asɛ bi ɔmo nim volleyball na ɛyɛ fan yɛde di agorɔ ɛnɛ ɛnte saa bio ɛnɛ akɔyɛ kane nneɛma yɛde di agorɔ no ɛnɛ ɛnte saa na yɛmfa university communities no are they employing the professional security people? That is number one. Number two, say a professional people normal mining investors now. Meaning is a problem. No. Sompa 93.1. Hello. What are mo line na emutu twese men rival ye wonsam no bapa so duru ba bia na abonu mu kofom kakra minnim wada no afa bom ne ehwe afa de ye bom ne enko meda enka wo da ho ye kakra me ehwe ya ebia na ehon so betimi aboa wada ro mani de kwa so ka wo da ho kakra me ehwe ya ko bambo mu nsam de hia ye yie pa na wada ro ma se de me se ebeye kakra ye hwe ni sei hello na wada ro ma mete won kan na me pa cha wote men kan
Yeah, if you're saying try and Sabako. Nana, what are my Otamenka? Hello. Nana, me to one campacha Otamenka. Mpacha fedi ye. What are Roma? A fedi ye pa. Nana, what are madam? Meda wasi bebre. Na me ka say ye investors e wo man ni mu no. Omo for the professional security people and omo mining investors na. And now so omo for professional security people la. Dodo was saying omo timi fa no investi. Because I be say mako investors ni be steady security na. Aya ye mintan who say those are omo investing security no. Omo ye professionals. A few of them in a be omo ye professionals. Obi okra wakoso je wie na security no afa ni e be fa no investi. Yes on call retirement. O sa be fa ni say omo money investi. There be a security no ye do modern security. Me come modern security ye do na. Opening case here. As I say when you be our knowledge about security. It is a first security coordinator. And we invest here. We're supposed to get about 5-6 deputies. Because university a host year. And some are getting employee be a 50 security people. No more to me mining university. Now, modern security. Say university for no more activities. We should get some free BB espionage within the university students, you know. We should get some of them on betimiama security for information. And no, here will be a on security, Jumano, not here, and son, what Nyan Yakano, espionage or informants. University for Nankasa, students in Nankasa. You should get some of them on board secretly because Omoko meetings, being idea, activities we want to acquire. Who being as a security, who that. But ono invest in need you own him into obetimi the information na bantem na sabi matumi amani talking and na say mama no privilege bi na or the school no ene asa baba adefo kwan so say invest for your activities and no so o say yehwe say CCTV cameras no eye adwuma wa university campuses na or outside the university campuses 3.1 etsa ana ntsa the third one as I see who say you use drones. Wamla invest for any activities, you know. As a drones start to say yeah, Juma. Even and technology abanukra pen crowd da who names say a camera. And now say even your book be on more. Ya modernizing a book at da who names say a camera and I say your recorders. Inti Miss Ray say and yes and papa and Nasha Siebano. Nana wada Roma. Anwumre ya ye boabo ye ho na ye ne wabedi nkomo woni usu isu ano suapon mu mpanifo ade krata ababonte ne nyina ye se ne yiemu a na omo hwehwe na cameras no ye wo sukum ho no a capture de course no nyina ama ye nsam trofo kra nso ye nsan ka bi wo no se we no eye enough ya ebetimi aboa ama se de ye pese ye si bone ano kwan wo suapon mu no ebetimi aboa ye osa kwan no so. Yes. Say investi for no authorities let me issue statement ne kwan so a nanso so no otoso kase ni na no agina security force Sompa 3.1 say security for no to me ma daily reports na security for no to me ma weekly report monthly reporter begin ye say niam na ekoso university campuses no eso ebetwa ebeba from na mesa say universities no. Let's say investors say, I'm try to employ the professional security people. Almost a professional security. No more mining investors, you know. Ebia na payment ninti. Ebi ome for bi ome tiane kabe 10,000, 12,000, 15,000, you know. Nebia no makofa nipa ni bia. Sabi ka fra nipa hiya jumai. Ni akoma nebia 700, 800 and 1,500 and 2,000. No onya professional security man. Onya professional security person. And ntimi mwa ema yensi nyema bi ekwanya no obi ye hwefo anase bia obi ni obi ba netie na ohwa akora no suban wo fie bi no hu se akora we pa wo su akora ni o na wonyini no okosuapon a ebe ha adwen no sa ye ntidi akoso yi wo ba gina so sa akora no kora wo ma no nkosuapon no kora no a sa ohwefo na anase bia wo fo no wonya things right. Yes. We are right, papa, Sompa for my idea.
say there be a security some we as in Ghana ha mudi chire pa yi hwe inipa na we SSS ya pekeno we university enne mpo Ghana card abai nyame adawroma ebetimi aboa ma ye hu akwala na o free university bia okọ atwemba wi ate secondary school no sumo be na no wo mo ho SSS security for no to me monitor but e bi o me find say community no bia ye wo be nipa 50,000 and 70,000 university students anti ye ntimi hwehwe kire ye betimi ahwehwe kire enti SSS ye nya basic records our students now mobile no ye tumi nya basic records ye betimi akase and security for no betimi akase authorities no ye pamochaw kwaku mensa de mo gine wa university ha emwa because the records be any activities be oba ha wa ba ye no ye didn't track community here enye so the university authorities should listen to the security say nya university authorities na so mutie security for na sem ye no more proper tangible reasons are bigidi is senior no eso betwa tumdu enkawo nana enkawo so enkamu na ya da se papa ne obrese brebia ye bawo puruma woje yeso nana fifi agri esen we obi a wo ya we na de wo bambom ne nsem ode ma ye nanwumre yi efa kwame nkruma suapon no de akoso no ehun no Photo sanfo ema oman ene odemonyafo Ken Oforiata na media budget review na sentemwa no de ebetu dwa na no akirei ena mrahye bedwani ema adehia ewo adwumako enyam esiam ono ene ato forcing na ne nsem a wode etu edwane se wo hwe wo man mu ahokira bamu yie papa eno ti wo suru kokroko na adwe nyina yin se wo befa kuntura se de beya obepe sika bi dia bewuram se de beya Ghana fo ho nyina ebeto wo mo na no akire no ene wode tu edwa se wone Bank of Ghana wo nyina fa kuntura se epese okofa sika puduo bi a wotwa na wode ebewura omamu se de beya Ghana manfo ebedi yie na se wutwa sika sa no so na wo se wode komra hye bedwafie na ye doso na ntiase ye adwuma ansana omatumi akwakotwa sika na ye de ababebo oman ho ebra eno ena mra hye bedwani edi atudwa na nei NDC amanyokuo no odaso gina wona so se sansem ana edi ahim de atwago ni yinada eyampa enya asem keto akura na ya eye yamane bofo ewo mrahye bedwafie a wogina homa no so ensem akọ so nyinada odanadi ede akyere yetiefo na ya otemenka memwadwo Mejinso bema nana said NDC for SN no omunam kutura se MPP for ekotwa sika ede ababegum a ekomrahye bedwafia enhyehye entesa akura nana wote ne sei kyereye mu minua mamenda wasene akwanya wodi amane anwere na said yetiefo beka ya nanu kweda ya na Bank of Ghana Monetary Policy Committee omukoshia yakodindin enei sani yesika sama trape na mpo way forward no kwan be na bada faso aboa amon sika atimi adwuna ne nanso na mini ebe omo ko mo meeting na wie ye no wo nsam omo de baaye na omo de betu dwa no efa badi efa overdraft Bank of Ghana ebi aso abanya sene efa konhuma sika ye twama no afi wo mo de kyerese sa overdraft no mo de ma aban no abo aban pa ewo sa akonhuma yi a obo afi ehu enu achi no omo kire ye se eyade Bank of Ghana mpo wo mo hwe nimuo na wo mo ne aseye ehwe oman sikasem so egusu a ewon kikaye na wo ma hwe roll forward no overdraft no ekwan bensi na nei saban hie sika bi a the central bank no wo mo be mo no na embroso na ebro mu hwehwe o mu nsem nyina wie ye no enne edom kuma wo mra hye bedwafie yi a wo mo na mo bam dani so no nyamfo hari na disu woden kata bi ababonten na nasam a wo kire ni se nei wodi Bank of Ghana hu ye pebre ya kase bibi eye overdraft etrese abanye chesika esanse Bank of Ghana womuntontos womuntonkobi ana womuntontine ana womanya sika di bia mabansa enu ntin womudie ne womudro monaso pitipi aban chesika esu 22 billion dia enu no
Woman for mamma said the fear ama me to me and no more did to me as someone sa akoche says Kano. A dom commanded the church who abaya from Bank of Ghana from a son said that young comedy. So I pray a name woman for swing at the Ahucha will win the Rabba to Ghana to Mamufoso. And Nunchi or Loyan for Harry Naidisu. Now someone what can he say? Send Bank of Ghana for Kotikwe to me a coaches one flat Mrasha Bedana Moban Wama the Ghana Homo. Woman pension in Noah, a sitting there, and if you or Chinamim Niquasia Edo, I didn't Jordan or panel, not governor. Our Bank of Ghana no on for an addition. What did you do that to form? 1 year, you money, your son said, Quayam Fasono, woman, ye. Name Mamma Bank of Ghana, 16, a free name crazy. So I'm going to just Kabi, and now I'm to an amobia. And here must say one of them cut and a bram, I said, but the fear more one cassa shum. It be sub buying how the ancient here must say a coach of Cano, and yes, idea, and a woman don't know. And idea or more a battery or the Amabai. Now, maybe on a crack room. Sir, or baby says overdraft, in the crash and the same. Bank of Ghana, the say. Say you be overdrafter. It's who was Sikada Bank. Now I catch bank and say, Ebi I me 1,000 at the bank I buy a bank no money 2,000. And no excess I buy a bedisi car and damn no the actual bank every Sa sikana da hono so eno ne yefrɛ overdraft ntino ekaya de ba ya poto kase mu a eye center aban akwa central bank ho akwa de betua edom kuma ne se Bank of Ghana nya duma bi obo bisia ntino wo mu susu sɛ sika na central bank wacha yana musini nana ya ewo mrahye bedwafie ene na overdraft me kura na me hyeda ntiase ye ma me mo dwombe de kura so atiase ne wa mamu ada ho fan ndisi amanyoko ne se dabi enye tesa enu ti governor otunu ho ade so edadwoada yesem troni nana ya na yeteneka efiri mrahye bedwafie no afei yanko yanim kakra na ne nyina no yenkomodie ewo amanyosemu nanu ada na akwasi ade odike woni eno no santrofo bi 18 komo na asam o de kwotu dwa no me mpesa meka asam asam na mu odu yie pa sa ebe na wodi san komo nyina na manhia fikesie mu omate na krata aba abonten ya etrese kwasi ade odike masa ye study pa wo ba ye study ma wo kra ne woni padua sa wafa won sam ka no wafa radio so kasa no wafa omonye sam kasa na wo keka ka won sam a aha enya manhia fikesie mu a ne sa yentin sam wode kwotu dwa na wo ka kosisu se galam sensensem bi peso de asam ne mu odu na wo de yentin ne nsano achi na yatie nsem bi ote kokko so manhia mo ene me message na ho na mu tie me mu tie ni ye sa osade ma prempen mu eja ye nsase ne kwaye wona nanom a omu ubeto mu jae oman no yensuo de bibia intact me ka santemem ko santemai de yenya ye bomba ko na ye de ohene ba ko ato anu na de wa mo ye hwe ha pa ma yensuo ni akwaye ne ye bibia free ensei nana ti se nyame eto ne safra wa e de na akoka kire se wo sa eya me nwanwa ye pa se environment na ye wo no nana se ni nyina sa ye nya baby ye be wu yentimi nsom when the last tree dies the last man dies and official in no prema obi am galamse o any territory papa free mo agency o hen no politics and no me so revolve atisa entoma manso and anu yetro of last house e di nipa begu bosome frɛ ho yes ebe tv so nyina anti info ye subjects ye so mo eti aseda pa ne sɛ mo be gya o man na ma ye ne eto o man mu ye hura man sa ote kokko so menhyiafo de tie de mo fra no pɛ ne sɛ officer yin nko aka sɛ me importe mempene em ye galamse ya aduma be si so wuye mo tetema ne wuye amasa abo awura officer ene enke otumfo amanyi na ahwase o eti ade amoya asantment ye wunya akwanya na mo ne amanofo kasa na mo yi mo frim ba ade mo hyɛ mu bi kaye nkodu ba bia ya dure
arewo asase ba kwa Nyankopon de mae etina na mo penso de mo de yeni mama ni pa ya mo bossa yen sase ne yemfudie nya sai yare pa isana ane nasefo ade sa ya diska mo pe no mo pe de ayade eti wiase pa eti benvoa ya de awrasha mu ntide mu eni me hyasema nsore a me se me stage demonstration tiamo se munyi mu bi aka de akosoro kan ko me bossa te mama me buru choboy me bossa te mama buru choboy ama ya nyina ya temu so ntem kokko wa mu samu ka ya ka munya hore munya platform mo yegu amanofo so it's not true and me catch am me njamu ni mu bi mo mra bonten na mo meche njamu ni mu bi se o here pa mo daya no na obi finka no be se nsuo no okọ obi finka no be tuo kokko agu no okọ obi finka no be se banch no okọ urade Nyankopon to ma be pa dia be firi mu eti mo nwi ya ho kakra kra se mo te kokko so a yate ba kokko no kwantimi ntra so wuri ni pa da te kokko no so ne yakoro me se enche mo betime nka abusia wei eye akwasia de odike kwafalba edema United Progressive Party UPP na oka sansam wie ya no bantima hene na na baafo amankwatia enne amamre ne amane akoso na watwa odwan ede agu sansam a kwasia de eka ye no so na ebasa ukwa amamre mu a ya ode kire se ukọ kansam bi na nananom atena nkonya hunu se asam a waka no asam no akoda nkasa saa ekusase na wote so na nanom dia enti wo no opesa wo kire se sabi na nanom ye galamsi ana saa na okasa na kire de ya basa na nanom so ba be yi wano enti mu amudi achi wo Facebook wo so dwa bema pa kokko ni fufuo ye sane ahomade afiri ni komu na kyesa ni moja ba be sofom no na ye ntie e nana bantima hene bra na amamre koso so the nice city so now Chelsea are young countries na there can say the what kind of you say that I'm sick there you me last commission and you man preach pourquoi les chiens come on for play games World Bank actually say you should not say you should of planning for from personal car was sick. You could contact her or sick. No mobilization in this country can take place without the involvement of the chief. Some are certain, and no class of cancer. You're catching some personal. Not because some baby piano, you have to trade, not a concept. And when you are consuming your power of silence. Say you're timid at catch police in this power put you in. That's what you do. Not to say, what friends and what friends and tell it to me. Tell it to me. Say, so who call in close to the beginning of crying politicians it's nobody. Just I am the solution case. A person for young person and the so journalist. Most from who say executive secretary. But they are true. But for excavators or they are not paying over the two. A command say a person. I'm proud of our party and then Chinese in the court and then we're not the court. We are the active. And I was not sorry. I like the I know the idea. And it's all by a deal of a job. Said the year of you bend. Every one my fire. Every one year high view. Now we will think who are the two hundred. Now the man located so we to go. There won't be consenting to an animal that happened in and look there to be Jim Jones and no. And you don't pay the on it. And then you can't get to be you are to buy the Panama. So the airport, see, I'm killing you. And I'm going to you. Because if you not say, so you'll be behind. I have to say, grass. And look for car, I want to chance. So car, which is much less expensive. Vice President, I don't get Vice President. Last time, you like media for media, there's only one capacity. You are coming now to the master tap qualifications for Katanga women. Then you are a baby. I was thinking a son at the home and a double and a little no. I think that part of the nation of Kassassi. Yeah, we can come and the craft member. Yeah, dear, but what? I got something more to cheer the accordion. Who make us a jam? Who was that? I don't know the someone sorry.
pictures. Yes, you are watching a fine. Yeah, that's what it is. The game. Yeah, put up the left now. 1 year. Now I'm already 6 years. Yeah, you didn't see 6 years. In the process, let's see. Flowers fall like that. What's Naya? Echo, a same apple. And then, what move on side for her. And the other problem that you know, and I'm saying, I can't say, let's make that look to what's abusuafo bra Facebook no so na ebehwe wani so ade ene no a atwa ade agu no a yaye din mo watie mu asem no na ye pese uhunu se asem no a eka no eho adansedie nie nti nsem no na utie no nyina no eho adansedie na eda ho no mo a uhwe bie no ebere na no mo asia obia frefra ne ntoma na oka nsem na odwa no so de ne moja asofo mo no ene a etwagu ye aye na bantima hene na baafo amankwatia ewo emfie pinu ene edusia wabra wo mampani na adodankwa akufo ado asuketu a woyi pebre Ghana fo nyina dida ne so wo bontoa na wababefa Ghana konwan ade to Ghana fo nyina nim se Ghana fo nyina mu gidie no to ba de mano de a wobehwe na Ghana nkankro nyina ye kama pa enu nti wo hyamanfo bo se wo hwe ye nsuo wa ne ye kwa ye birentu ahodo pi no a wobehwe se de be ya galamsefo won sese no na enei wodwani ekirem ewo atiwa saa bre bauxite a wo mutu ho oma ye nsɛmtwerɛfoɔ enhyɛmudie wɔ popuni mantamu enkran na panipa wɔ de koya no ne Mr. Woten agyi de ato dwa sɛ aban enhwɛ sɛ de bɛya wɔn mo mutu bauxite wɔ atiwa no sɛ wɔn suo no wɔkwa ye birentuo nyina da wɔbɛhwɛ na sadeɛ wɔ nyina da ɛtoɔ atumi atwa na abra wɔ ne nsɛmtwerɛfoɔ ɛbobɔ nkɔmɔ no wɔte agyi nsɛm wɔ wɔde tu edwa enni wo kampuntu dwuma na mpuntu dwuma no bi wɔ hɔ a na ɛba bepraw esan sɛ yɛhwɛ koko. They say a tropical for a product. And so tropical countries are here idua because of her comparative advantage. In Vaso Benyano, a car also seen Vaso Benya. Bauxite near war 81. Or how are the Bebano? A sing and Vasoa Yebenya. And no one can say 55% north of Etiwa Chebi. North of Chebi Nusum, a one Ahinian say at the end term a papum, a war. I want a dance with you so a war. Sompa 3.1. One don't suck a denzunua. And grind and waka. Bedika say Ghana you know so then grind because Ghana obia kase bia sunipa e won kra enti enye mai na adwuma no so no eye kontomposem esan say awaso ye two bauxite in view ohani adwuma ni nyina ye ko ho no last 2 years no na ye 350 awaso ho takrade enan grind on office na 350 95% casual workers. Enti adwuma be na de ba anya adwuma bia Sompa 3.1 kaban ka say oba besi 1000 bed hospital wo chebi e two box site no a I didn't know besi hospital because the cancer beba enti oba besi hospital and then you nyare I will see hospital no my and so I say o twen you need two site 1000 bed hospital because okoto cancer brain Enwachre ena panipa wono eneda erocha Ghana no dairy ne nsem ode to dwa efa boss idito yi ehun ezoeni be say several years now ye campaign bebre say atoa for say da hono say sheda asoman no etu na money e bo ho ban enti no eno ade nti ye ka say sense ye hu say be say 2017 aban ka say so ye bauxite industry developing bauxite agenda wo Ghana yeni aban ya adwen yeni yen kan say enye good endeavor a very good prospect but the year kan so say enye bebi a wo Ghana bia na say two sa bauxite no bebi ti say atwa a emagano fun suo no enye bebi say wo say oh ye hia bauxite woni say wo bebi bebre twinchina ya hade e wo see etu ana yen so case ni say ensign say ensuo hu ehia manipa ene echire bi asemti no I was so quiet for that one they say bon by and say no yet see say we communal commission website our on website no so online say on my granted permit be am guide yenti ase esan say send na hihye wo mramutie no ansa na wo benya right be to mine no I will say your mouth we hear some engagements
at the local level, at the assemblies. Now, Crawford will be beyond the camp, which me account. But when you who be beyond, say, be some say, a ban is saying a quabbers no more fast work. Until we are calling now, say, a banner and shedder, Amfa, or Buama on my amount for an answer on mine, but what I say. Penny Quanchra no and da a rocha Ghana no ne and a Yakuti yen. Abusia Yanko Achima Ngwabeja South about Peshaso Asante Mantam Hase. Now Ochimu Anna Yabomo Cassias, Yenuya Baby within the Juma. Ewo Empasatia Senior High School Honum, ya or Yankuntabuni Nipabonphobi, Aquia Womo. Omuvi Omuvi and Crano, Yasambo Yenuya Bombo, Achina for Romuco. Eh, Nadia Sama Penny. Well, we are no say we are quite an ordinary bow. Now, as an bass and a bumble 4, I catch it say, Obia da wonder. One by you want a simple crampany and pa. Some can say Ghana plus 40. A Juan Castle by your a simple crap. Ampany and pa. Sadi and Pabon for a ye. I saw my before Kramukanya Mua. Yen we are by Doris Ajay. Or Matimi Aquafano Abafi. Now a bro by Fiesano. Now a walk ye or Bapa Cafro. Ye or Bapa, what you said, ye, what you want to Samu. And yes, ah. And of course, now and then I know Pemra Sabajane de Ma Adisa war at Chaman will be just south about on Pesua soon for Michael Amua Awuku and after so Dominic B. Ekan ya Okoye. Now a bra Okoye, and let us say, Akoye and Nijis Samani at the Empaniphobia can Hokoye na ye or Bapa Kafra Wati, Bapa Kafra. Now Yenti Wanabu a J. Anhere, a bra one a dom Ekan Okoye. I'm telling information that me Pesua Sudia. No, I send it to you day. Everywhere, let me who be a some see. And say, whom you are, made by send me better. If you say, Rano, who, tell you see, I'm inside here, who. The nurse about hospital, and yes, in the never for to because when the couple we will say, Nimpo, Missy, and you know, Mammy, about me, MP. And then I'm a pet. A month for that's all I'm saying. We talk about some kind of be say about and I have on a tom and also when you do the beginning of Sala a trouble. A trouble, the movie say also be trying more alcohol at the beginning. That's what I can say about a month for. Now, some see a 2 year bed, and yes, some papa. Who can so I say, why traumatized? I mean, who feel who out there, who knows who out there. Now, the one is a month for Raho. Ya brief talk ya kama kwa shebe bi ya yenya ba no sabia ya hwe no man on so at least she needs a clinical psychologist to attend to her then be ya o should be wa psyching adult that scene even at all it's not here if you come on of course there's not film pa it's one doctor no only team for why are there pa which means omotimi atra then I resuscitate oba na magician so I can say obey fully recovered because that's about police force abaso then yeah I think see no one tanda we try na mo kwaya omakunya area ba Honorable Emmanuel Ajay Anhre Obonomrane bulldozer Manasebe Jane de Ma Adeseye wo atwema Ngwabeja South Abaton Pesua so wo Asante Mantam Hase no achi assemblyman ya wo Mpotem Honorable Isaac Kusi Boaten equalizer no ono so ka asem we hospital ya wo hai follow me area Dr. Mensa Manye nokweni nitima kase Nyankopon na de pia ha oba ni dwuma dia wo die so ani papa oma hospital no afaja ye no ye agiyensem ya bi na mu na yitu anamon se sa omutu anamon se nche na ohwe na nsem bata na ya hwe kwan be paso a ni chidom se de be ya kwa shompo so no mu komunyuma so a omonya asumbo bi am peso meye bia nti ya se e wa anamon tu papa omutu atwuma ha na atwuma afa ne ntuma pa e de afra Isaac Kusi Boaten ana yatenen kai abeto dwa ewo mam ha say utility base no electricity ene water base no say no PURC adwumaku awo no ene hwe no toto saa buo we nyina da mu wode abeto dwa say wo man ya hwe na ya toto saa buo we nyina da mu a water company ni electricity company of Ghana want to me enya sika na wonfa emmo saa adwuma yi ho ebra eno ena akoye ho ewo mam ha omanfo etutu do sre ene abaso ene amanfo ani abiri ye papa every say wo man
wokyerɛ bam yi a ɛne yɛsa baba toto we mu a amanfoɔ bɛda yi anya sika na wɔde atua ɛno mu ɛna pani a wɔno ɛna da PURC ano ɛwɔ bono apuoyɛ Mr. Patrick Antwi ɛde abɛtɔ dwa sɛ yɛantete ɛboɔ yi amfa ma wɔmanfoɔ antua na enyoma konkai amfa ma Electricity Company of Ghana and Water Company ɛbɛyɛ den ɛna ɔmo so anya sika ɛde abɔ ɔmo ɛbra sabreya ɛna ɔse atum sɛ de ɛbɛyɛ ɔmo so ɛbɛtumi anya sika abɔ ɔmo ho ɛbra na ɔmo so anha ɔmo Patrick Antwi ano disem tariff no ansa na yɛde bɛba abɔnten no it goes through a certain process yɛma utilities na yɛ regulate ɔmo nyinaa no yɛma ɔmo akonya sɛ ɔmo mfa ɔmo proposals ɛmbrɛn na yɛnhwɛ increment a ɔmo expecting it wohwɛ a started from about 2-3 months ago Ghana Water was expecting an increment of about 300%. ECG4 so no ɔmo so ɔmo expecting about 148% increment ɛna VRA Netco for so there expecting 113%. na commission no so yɛ receive yɛ no at the end of the day no na see a kickstart your process in your tariff review. No, we start doing engagement with our major stakeholders. Before no, your stakeholders no, utilities no, presenting proposals no, almost stakeholders no, and some other recognized institutions. They say TUC, Trade Union Congress, your engagement, your AGI, Association of Ghana Industries. Now another activity I commission you carry out in your friend of public hearing activity. Into your was some selected regions. Into your Greater Accra, your Ashanti region, your Volta region, yes, absolutely water crowded. That's the western region. Yes, Akko North, all the 3 regions, no, up there. Yeka Upper East, Upper West, and then Savannah, Omuna Asia or Northern region, Honum, MIA, another public hearing. Another one I have to also mention is we all know, and the commission really acknowledge the current economic hardships at Iwom Sisiano. Itiana, at the end of the day, no, you take a decision, no, we have to make sure, say, you better I engage all the major stakeholders, and necessary, say, you know, Bekasa, and Sana tariff. Penny pa woko bono apoye ahafo mantamu PURC wadano ene Mr. Patrick Antwi ene dwumadie kase bi na eye nika sam pa ene ahohoaho pa ana ekoso ewo SDA Nursing and Midwifery Training College ya ewo kumase ha sei na eye bibi na woya amamre ana afenso so amane no age adesuafo atom sade ba yobotimi abetoa onyansa wadwen na afenso ongomasuaso so na ebra na woje yenuanom atomu saa no nursefo na wo mu na ye wo ha ahanan ne aduowotwe enkono ana afenso wone a woje awon so ya hasa aduowotwe enum na eye nigisem sede papa na dwumadie no mu no ana panimpa ya woda school na no Owura Daniel Atatofo ade to dwa kire se yenua ba afia kwode ya wokọ honom no ebre one papa ne din komo na o kabusa papa ne se papa mo sha se na mo yese nurse papa ye sha se kwade ne nurse kra na ye aduonum mienu pe 52 pe ne ejai enipa bro be se de wo ho apem ne akire ho no a ye kọ yanim bum na ade baako a metimi aka na me de hoahoa me ho se suku yi a wugira ha ya me ne wudi nkomo nua ba wo de twa ne hwe hwese na nkora esi wa ha ye bahia ne man keten bia e betimi aboa yen ma yetimi ade aso school num ana school num kura no se wo kai kura last time bi kura se wo kai a enkoda ne nyina ko tron so hwe kwa me nkruma suapo no mu omo no pese omo ye diploma ne adade no omo ko tron so hwe no de suani e wo free school mu ana timi nyankunim di abotre no a na ye sede pa enti school ndi ya be papa Owura Daniel Atatofo no mo hwe kwanko bitna faso ama yenya baby betimi atini nesefo no mo na ya export omo sebe ya sa mebunu ya omo be no omo me ya de so amaye ko se nipa na so mo do so bebrebe ese omo nya adwuma nya sebe do sam ope adwuma ye ma obi a sebe de sa da hopa diploma na school su nyina no omo wie mu tadia no a omo koye exams or tech tech so mom academic certificate eno na ya bofro ba ko e friend Emmanuel Usachire ona mo wie no the whole Ghana nursing and midwifery no for no na modemo ekọ animu che obi a challenges a ewo yisuku mu hane se yo asase fufura wo barekese a ye develop na ye would now space but adaya enkran bedam de classroom on besua de omu
ɛnyɛ enough ɛna sɛ wobɛyɛ kwada so ha so a classroom block ɛne offices na ɛwɔ yɛnkora no aka no bɛyɛ sɛ 1029 no sɛ apem no aduonu nkron no ɔmu nyinaa no yɛahehɛ adan wɔ kwada so kurom na ama wɔ mo amo ɛnam kuro mu na ɛba adwuma ɛba school de sɛ adeɛ saa ɛsɛ kɔbɛ school mu abɛsua deɛ no ɔntumi mma adeɛ saa nso de boys ne sausage deɛ ɔmɛkyekyerɛ so ankɔda ba saa deɛ wadi awie aka wo nsɔhwɛ wɔho deɛ akuro yi owura Daniel Atatofoɔ panimpa yɛ wɔda SDA Nursing and Midwifery Training School ano ne nsɛm a wɔde ma yɛ no Brasha bedwani ma adesia ewo bosomtwe abatoɔ mpɛsoa so ɔno a ɛna yɛ soafoɔ ɛma enwumasua no wɔ man kan na mu ha ɔne ne ɔsɛ yaw adutwum na ne dwumatie mu amanfoɔ dodoɔ na ɛbɔ na basoɔ sɛ papa yi wayɛ adeɛ wama enwumasua ɛkɔ nkan ɛwɔ man kan na mu yie papa ɛne ne mpɛsoa so wabɔ ne ho mmɔden ama nyɔma ɛkɔ so tɔten na wɔkɔgye 1.2 million ɛwɔ World Bank sɛ wɔde bɛyɛ nteteɛ ama teacherfoɔ na adwuma yi wayɛ ɔmanfoɔ no bi so gyina kyerɛ atoto boba park so sɛ onimonyamfoɔ wɔ sɛ yɛ wadutwum sika wɔkɔgye yɛ deɛ ɛsɛ wɔde bɛyɛ no ɛnyɛ mo bra ɛna wɔde bɛbɔ yɛ no ɛno mu ɛna akwasi dai odike ɛde aba bɛto dwa sɛ papa yi ne ho nifi ɛkeka wɔ bia ni ne ho sika yɛde ma no adwuma pɔten a ɛwɔ so wɔde bɛyɛ ɛna wɔde bɛyɛ yɛ no wɔabere akwasi dai odike ne ɔmanfoɔ bi hyia yɛ na nsɛmpa a wɔka fa onimonyamfoɔ sɛ yɛ wadutwum ho no sɛ yi no ɔda ne nsɛm wadi matete no wɔn framam sɛ mea mede hyɛ Bosonche MP, our Minister for Education. Yes, sika bi $1.2 million bi. Eti minya abotre e following. Fi se o man no ye pe akandifo a omu ebeboya corruption ne kata asehye be free wo. Eti mtiatim na je say ye World Bank and this kaba say yemfa training teacher for. In this Ghana government dia. Na World Bank no mu ma sa adwuma no a omu di nipa wa ha omu hwɛ sɛ adwuma no kɔso ansa no mu di sika no abrɛ mu papa no yɛwura dutum de mede ma so toto fam sɛ wɔyɛ adwuma no na World Bank for a me bisa no hwee ana ɔno ani chief director general of education ɔde ba abɔnte training na also in wo ma drive for mum ɛna kɔ World Bank for ko bu so mu sɛ ampa sɛ bu di sika bi aba sɛ mfa nye training ana wo mo di sika no ba sɛ ɛno korɛ yɛde abana yɛ wɔ nipa wɔ grounds ɛwɔ Ghana sɛ bibi sa omu monitor ma yɛn no mu monitor yɛ no o ma gya tum sɛ wayɛ ntina ma yɛ tina so di sika no ba yɛ to yɛ training na ansa na yɛ di sika no ba ɛdi training no wayɛ afei asɛ politics abɛm ama enipa bɛ so mu yɛwura du twu ho fi na me kame mbɛm yɛ ti a me bɛm ne sɛ me yɛ dormitory ɛwɔ gyaakye pram so yɛwura adutwum kurom na pressure papa di si me so ne sɛdeɛ ɔmu si yɛ ɔmu adwuma fa no ɛma me ho dwiri me mo bɛgye assessment nko mo ba hɔ bɛ ɛbɛ YB ɛde collaborate ko make sure sɛ quality no conform with the standard no ma set ama no ati sɛ sie no me ho sɛ na ntitwitwa ba asantifo mu a yɛ bring kanko sɛ yɛbɛtumi di wɔ man so ɛwɔ hɔ a ne de efi bi tale obi ho yɛbɛsrɛ Ghana fo yɛ pa kanifo mbɛboa nsɛm ɛkɔ so no nyinaa no World Bank no mu di sika ba yɛ sɛ o ma bɛhwɛ adwuma no wayɛ wo so tenkyɛn asɛm mpene ɛntra nkyɛn ɛnkɔka sɛ wo mpene na onimonyamfoɔ ɔsɛ yaw adutwum adwuma wɔbɔ ɛwɔ mamu ɛboa nwumasua no ɛnya asɛm ketewa koraa onimonyamfoɔ akwasi adai odikene ɛna ekotie no abusua onhwɛ kaseɛ no yɛde yɛmienu yɛ ne nko ana motie o na yɛ nyinaa ne yɛka bɔ mu yɛ adwuma no ne sa yɛnti madwenkyerɛ no ba na kyɛ sɛ wɔsɛ yɛ ho adwuma paa na yɛde ma mo na Abbas Zakari wodeɛ na yɛde hyɛ sɛ wo so ma yɛ nyinaa yɛadwo so teacher Kudwo Tepa anyina so wode aba ɛna wo sɛ ɔmampani na